antimi am fight against her ya de ntimi ntrust you because the nipa ye HIV positive na oka busia ho na busia na yines ama anase o mpese nipa na kura o man nipa bidi o mpese o man nipa na kura be share things together esa na ma ya de ntimi ntrust asiu but ka busia na tikimu se ya de we se na isitie ntimi mo ye nyina nsom dia ka HIV ya mama ye hu se na ka nye hu HIV no the transmission the mode no e more major transmission ana ili aya breast milk blood transfusion semen and vaginal fluid. These are the 4 major ones through this medium of HIV. There were other minor ones like that for now I'm not almost so you conform with a man panel. You see, many Patalia one say this more you are fool. One doesn't mean because Yamana or Moody a trunk of former sterilization of this ground is questionable. Asem we susu de biam so me kan pa sam obreku na nkofo atwatwa no ehu pa ti abusuani pa o ne no edi ahyiamu a wo kyerɛkyerɛ nsɛmu akyerɛ wo sɛsie wono ena ya PRO kasamafo ya wo hwɛ kyerɛ de Mabrim Central Municipal Assembly wa poemantem ha wasanso monitoring and evaluation focal person Edema HIV is Owura Jesus Alodina Abolunga Awiriba Eya nyume no nsia akan kase ewo Ahenkan Akan what wasum papa no Yemfri Awiriba so yi na yenko El Shaddai yeda so ewo Brim Central Municipal Assembly achimdan ene nimpotem na achimdan ne nimpotem ye ka suku ba ko tete nkwada wo etumi free eto wo school so eko entoso school mu a meche JHS for na school ba ko agina ne na so pa na no krade ba ko pe ba mpotam ya nsi e ba no se adesua e ba no se sports agokansie e ba no teze ade bia no udi school we o ye na se school we wo ma so o sapo mu din e dan so odi agro medu sunkuni wo ma bin se ja mekai Ahenkan FM ye competition bi enkofo we betabri cap no koy e ma mu nya fridge kama wo ma bin papa na enam school ni modern monti ama obia ya meko El Shaddai obia ya meko El Shaddai sam na making enti uko school on mo a meko kote se ebinum free achema so ba school e wa achemodan El Shaddai ebinum free asene ba El Shaddai ebi aboabo kura de two odan ebi ba El Shaddai enam school ni modern mo ene ohye homa e wo school no sinti nanso nioma wani na wo de to nkyanya emu school ni penfo abam embu PTF abam embu obi abam wo mu ye omadwuma nanso ade ba ko a ebu omabam na eha school no eye baabi a JHS for no betena asua de akoya sama aye den ama won mo etiefo beka ya enche bia na yare bia efe no COVID-19 coronavirus bai na coronavirus no bai no enhye ba ko omde tu dwane se obi mpese obenya yare ni bia e wo se oye social distancing ese ebia mu ko hia na mu doso wo se mu ba ba mu wa wam na emframa fam se de be ya yare no e be ya den se obi benya bi enti ampa ko ba san no na school dem kra kwa se mu doso a ye chicham ebi ba wia na bia ba no pa ebi ba wia na bia ba no pa na oko El Shaddai hono mu na no mu doso dodo enti COVID-19 wo ma ampa pa man ke nipa be ombenya pa ko ombenya pa enti ko ba san no afi na ofo no obi hu de ne ba ko fie ena obi hu de ne ba school ena say saadi a ena parent association no eyese o de ebetumi ayede abo aban ene school no enie enti parent association no efa adwen say won be si won be bobwa pata fefefe bi na nka won mabbo so fefefe sade be ya won be yi school fo ni bi afro JHS fo ni bi akọ na ama won matumi aba bam na mframa fo won kama awon matumi asua de ampa parent association ye won totoye eye bibi afri dwumade yase na won guso won sina no nukranie won ma hoden ateko enti ama adwuma no akasinsemu enso mprepre won wie yampo no de won ma ye no ehunnya papa ma school ntimi ken ukoma esukufo wo saa dan ma akoma yensa no ngwam no ekeka ko be ye oha ene akire won doso pa ene wo ho ya won di parent association for structure ena etim esua de na esanso mu wie adwuma nti ama mfutuo kumo esukufo yi okwa won bag ededa fom okwa won socks fita na ye brown ayeko ebinum so kyerese o efutuo nti kata echi won saa won nya tipaye yare ebinum so kyerese
wɔn mu a wɔn wɔ asma yare no wɔn ntumi kura esan sɛ efutuo no kakra bi pɛ na nipa no yɛ ewu enti ɛha wɔn kwan bebree so ɛno nti asuafoɔ nnɛ wɔn ne Ahenkan News ɛkasa ɛna wɔn de adesɛdeɛ ɛto ɔmanfoɔ ankorankora aban ɛne nipa bi a nyame na dom na ɔtene ne nsa a ɛso obi so sɛ wɔn mɛsɔ wɔn parent association nase na ɛdan fɛfɛɛfɛ ne ade a wɔn yɛ aboa school ne aban no wɔn mɛsɔ ɔmase ne osika fam na wɔn ntumi ɛnyɛ nwie adwuma no sɛ nso nye sika a adwuma no baabi ɔmo aduro no na ɛneɛ deɛ ɔnso betumi de aboa na ɔde aboa wɔn abɔ so abobɔ pillars ato blocks baako mmienu bi foundation ɛna ɔmo afeele baabi ɔmo ayɛ adwuma no adunu no enti schoolfoɔ no sɛ wɔn brɛ papaapa nti wɔn hyɛ ankorankora wo a betumi aboa bia no bra bɛboa El Shaddai school no na asuafoɔ no sɛ wɔn brɛ papaapa na ɔde no to nkyɛn a enkunya schoolfoɔ no bɛtena so nso akɔyɛ asɛm kɛseɛ ama El Shaddai JHS foɔ no ɛne sɛ nkunya no bebree asɛsɛe nyame ɔmpɛ bɔne ɛnɛ ya Ahenkan News copy ɔno akunya no sɛ asɛsɛ nti abofra baako atini nanim na mogya na enyu no enye mogya ketewa enti wani na yɛ ɔhaw bi a schoolfoɔ yi ɛfam enti ɔmo so ɔmo srɛ ankrankra ne aban ne obi bia ekuokuo ne obi bia ɔbo ɛbɛyɛ no ɔmɛboa parent association ɛwɔ El Shaddai MAJHS na wɔn ɛdan ankomu siama school ne aban no wɔn ntumi enwie na meyɛ kunya ne yie nti mepia bɔnten na dado bi wɔ na ɛwɔ me ebi wɔ hɔ nso a na dado wɔ kunya no so nto tena so na ate onika ne to challenges na ngasa de bebree ebi te sɛ wotena kunya so a na the dex dado na ɛwɔ so no na etime ate school atade na ebi wɔ nso a wotena so a ebi wɔ ha dado amubom nti wotena so a na eyiwu na do otu abɛpem no patwa ne kura ebe school na ɛsɛ yɛ mpaboa ha ite ebi kofi na yɛ mpaboa nyinaa ayɛ tatantani ya mami mu bi sɛ ɛsɛ adenti ɛnde ne kura obi also na so was man food training gym yempa wan aya na yempa e kofi kura ya wofo mo yan si enye neat na kata say no smas so omatu kofi obe hinti sa ona boye sila obebo an ti pacho ready ya de sileni pacho aban pacho be boy food ya ha mi sika krai am say ni ne kura ebe kofi ni ya wofo ni ye say ene neat butum ye ebe kofi ni bag na wa efin say yes aban sa aban me boy e wo futum ya be kofi tan mi na ayame ya because mpumti kwa ayame mpu ntim the treasure msinti my haters I said junior high school we aba na ehye what class shade so na fifleti na eto isota na saba say to be ba that bag na for ye the school bag to your next so said the ben to from so na ayefin na dust ni ntia church for no mobakra na dust na yom pabon wei asuafoɔ bi a wɔn achimodan El Shaddai MAJHS akosɛm bi a wɔn fam ɛno no wei JHS foɔ ya meka so moboro ɔha wɔn ɛtin futuromi ɛno kra yɛ de wɔn akyɛm no school no JHS foɔ no wɔn dɔso paa school na nkasa dɔm wɔm ɛnam kan no ɛnam wɔn mɔden mɔ ɛne ɔhyɛ honhom a ɛwɔ hɔ ɛne sɛdeɛ obiara toto ne nneɛma nti ama school no akɔnɔ obiara ɛne gye wɔn so ɔbɛma ne ba akɔbi enu nti na wofo nso eboa wɔn ahoɔden ate akɔfoma enu nti ɛden ankomu sidi aboa school no aka sinsemu ankoda yi nso eyusu a wɔn akɔkɔtena emfutum no wɔn ha obi wɔn fam ɛnom de tudwa na ɛnam so ama Ahenkan News ɛne parent association ɛma El Shaddai wɔn organizer owura justice aban ɛkasai ɛna panyini ni kyerɛm sɛ ɛnyɛ sɛ yɛ wɔn ahyɛda ana ɛboa payɔ sɛ o yes si edan ama school no de aboa wo mo na enkoda na nya baabia tena sua de na ye gyae ama na ka sinsemu na mmom owura ni kyerɛ mu sɛ abro mo ba be yɛ adwuma no wo mo plan na wo mo tena se draw ye a parent fo ni na awofo ni na agi tum a wo mo hwɛ mo sikasam hu sɛ o we de ebetumi ayɛ no ebe wi a mo be free adwuma na so mo de kɔ kyerɛ municipal chief executive MC Kane onumnyamfo Victoria Eduno ana maame ne yase o dabi we de two local number bobo apatasen awofo no wom yase nkomo bobo apata bia na nka o maboso ama nkoda na tenase ana MC no so yase dabi we de ehunhia nti no osesa no o ma mpenifo kwohwe na mo draw plan foforo edema parent association no na plan na abanka chipeni no edema wonom no eno so ye pa esanse no dachi bia no se ba no sa bronsan po a wom betumi asina bronsan nanso MC no de sa plan ma wo mo no awrawsem e woni se wa amoa wo mo obi anso meboa wo mo enu nti association na ho ode anka mo di besi de om betumi aye no
a ensakraya ba mu free abankra chipeni no atena ye no ama woma ho den na ate akofom sanse adwuma ne plan e bae no esosin wom sika enkomo de besi saa edan no enu nti na ama adwuma na aka sinsemu nti owura Justice Aban echire mu se womo ye na so sesie no plan for free assembly bae nti womo sika sam no ate akofom entumu hiamoa wo a obetumi aboa no beso wo masene COVID no first no na yen said the population no endrusi but ne occupy class a ebro population ane ewo nti COVID ne ba sa no ma hu kwan bi se yenkola ye gya moma kwahen den ne befa so ankola education betuma kwa animu enkola ni nyina so pese mba ye said school because of your modern bo ne awofo modern bo nti ama school no akonkan nti COVID ne bebo mu no na ma school dan no ase tumi divide nti ye to sa free awofo so mo so yitumu hu sa mpa nkoma ye ni e de ne beboa sa se ho aba na nkotena vi ne ho ade na omra ko enu ti pela transa to mu si wo na ko se dan bi isi wono musana hu awofo na na ye sa adwumadi no na yesusu important ke ye ne se ntaabu bi ayebo for the first strategy ye bon sa patebi strategy bi ankora bi tumatrase na masua de na bripa mu no ene ti ye sa plan no na ye de co education office that time na MC wo nti ohwe no se de bi we don't me allow for my say ye family school dan nti ba my standard one no ye standard one we di maye na awofo de do che wo yam si wo mu na afi no mo hu se de tie bi na mo de ho besim nti mo de ho ahyema se no enade ya toto nchansi ya toto tumi sida no three rooms kese but in divide ni nyina nyina awofo no ahoden sese na ahoden awofo na yade sika be to montua bi omutua but ehwe sisi ba bi aduro ye yage ensem because that na standard a mbetuma si abronsan kura na asiso feeling na ya ho na hu ni sa na kura tete so mo na ho aye futuro no eya ko bebe 10 trips. Yes, a parent association no baduma pa bra Facebook live na enkwaya se de kan Muslim Kadibra Facebook live kan 93.3 FM brabahwe school for womo ekeka ko beye oha ene akire sanse JHS for ni na womo ni number 300 ewo El Shaddai enti efa ena team futuro mi enti efa no na ese womo bro oha ti bra Facebook live na wenzu na mo twamo tomo team futuro mi na twamo na efekege yani a question mo bisa say draw a duster awurade kan go be photocopy won be draw a futuro ni fe on ba again so ena didam futuro mo fomo no oba Facebook live Ahenkan 93.3 FM na waba behwe se de o masetinam etie ewo ye page wono mo onipa mo chi so okasei eye parent association womo organizer Owura Justice Aban ena mo tene no yankwa yanim ewo enumre nonsia akan kase bono emwe FDA for Food and Drugs Authority wamuso mani abrepa esanse World Health Organization ewiase nyina kuba atan ahwe apomoden samso ede nioma bi ane nioma bi agugugu nsane ani ahunu se enipa ewo wiase nyina yenya safe baako se pa se ya ho so da bi enuane ye dikọ yemu ono eka ho bi nti na atwe nipa twa de to na nan mo wanse ya do enu nti omu nkuntabu mu kire se aduane die mu nioma bi enko yie nti kwan ahodro enkwafo fa so no anu anuane online business abuse tam enu nti kwabna ni nya 2 cedi 50 Ghana obu akura wonya 500 cedis ene na eni jai eni o maye nya so status no so eni Facebook ni baby TikTok no nam ho meton aduane o meton aduane online order na me de beba online order na me de beba enti amaduane ton ayafofofo eno nam so mankwafo bebre forcebu akwanso no aduane no eho ntienti yediko yemu anane yewu ani si yewu yade wa hodro akese na ewiase nyina ku batan ya hwa apomoden samso kiremu a enipa beye 600 million ena chese abegu wa mapon so kire so nipa we nyina da no opepem ahansia enipa bebrebe ho hayo omba wurawura mu ne yade ahodo bi omanya no na sa yade no afri aduane bone ya wo mu diye emu ho enu nti wonom eka ade akire wiase afa na nyina se yenhwe yie ewo yadidiem esan se 600 million cases na aba no enya bibia se aduane die se aduane no mo no abebre no amfa ekwan papa so obu onu aduane abuga jende no kura won horo ho ba mienu
ye ya na blender nso na abai tan ebu ane ho ni nyina pacha ye ni nyane mpoto ye nyina da wo yam no ode ya aduane omo nso no maduane e de no udi abedi bio se aduane no omo nya ni bugabuga no omo nya ni ye no ala walai ne de ubeye na wanya hade bebre entu omo ka de a chewiase nyina da se ye nhwe ye hu ye ena afenso nipa enam aduane bone sonso ato nanan ho awanse do eye 420,000 enu sunsun emu ewrempa enu nti wonomu ejina so aka se uto online aduane anase uto aduane bi obedi akomu o ya wanu a wo fie ya abonten aduane no mato no eya na wahwe ni ye enam so ma deputy chief executive officer Edema Food and Drugs Authority FDA eye Owura Roderick Dade ejey edi ababa tu dwachem sansam ya wiase nyina ku bata hwapom den sam so de aba no nyamianum ni kure ni o mani abre pa o so o metu asetitu ne Ghana hanom sei Ghana fo nso beye ya famu de nti wonom ede enioma bi agu nsani ani ahwe de enioma bi agu fam a ye ka sei online nyane twaguo eni ayo butimu hu paper bi pa na jollof a ya package the fine a ya say nam no mpo say ya nchi biowo akokọ ne ya nchi ya grele ti ya yi free wa yi ni mu atu say yes enam tetere a ede so pom so mani ane de ede pa enu nti FDA fo so mo ba behwem abefam enuane bi omotonton ewo online no won behwe so mbe masafo na ade tumi krata ansa sanse Ghana fo pomde ho ehia wosanso atoa so bio ya no ochem se wonsunsu Ghana ni no okwa akotwaduane kwa ho aduane enenso ato bebra no aduane ya afo anifam aboabo akosi oda kwa ho kenke ne abenkwa no obia twene chance ya wode ikotobie enu nti obosra papa se mpanifo nhwe enkwada nhwe obia nhwe mabunu mu twaduane kwa ho a ya no mahwenie na sa mkwa akodi de bema mu yafu abodondo ama mwasa no anajo asa nso de ya na emu ya pa. The online businesses too, we've got a surveillance system in place where we also go online and we are picking up addresses. We are working with the local government. It is a scheme that is already underway where we have officers every day, countrywide, going around. Number one, they are giving education, they are sensitizing the street food vendors. We are telling them that number one, you need to have a health certificate, and this is where it also concerns the whole of Ghanaians. You must also ask them, do they have the health certificate, number one. Number two, when you also go there, check and see whether they've got the street food vendor permit. The street food vendor permit is something that they are supposed to stick. It has got a QR code on it. Don't patronize food from those who don't have it. It means that we don't know where their food is coming from. Na bwabu for the nense ya hu amane. QR code ya papa yi keken. Abenkwa mu joint bi pa mani tu ya ba mi ensa bi QR code no bomu omu take QR code papa tani omusi ya nchaki obi a table ho ya check se QR code ni bi bo ho e bi mo na chese aduane no LDA fo anyintum se ono. Deputy Chief Executive Officer Ahenkan Food and Drugs Authority Owura Roderick Dade ejey na Ahenkan QR code abemo idi anu ana sane atiesi koko so koko ene nso to edwa be ba Everybody jamet obi jafo e ma no mo mpeso mbe no ano obi jafo nso to do no mo na fi the excuse mi jafo mi ya into mi no mi bi die nyafo kam ko to no ma na nso to gidigidi onya excuse nti wo de nkoto tibe man be kasa de ne de okwa nka do kon san nkoto abenkwam so baba indomie so onya ready a de ntokoko ko na obi ne ire ne manom wait to 5 I come to no pay you and what is QR code baby you phobia peneduan bi dia QR code na flight to akokrom no akoje last hour o say QR code sa ko so alaji nsunsu ton dokun ya dokun ono nim QR code
asemo kan ye ne krepa but trodo nanso e say ye education system no ho am na implement e say ye education ye kan tra say dia wo so be fa ne tra e ye asem ne krepa afia yare bebre enuane e to firi abonten masa wo ba bi obi no na aduane pa ba kwa wo beton dress shatade a simpa bi e wicked tenuane nso ne de hwe kankan bi e de evrade totobi If baby or yen near cancan, and not the back on one head. A Jim. I'm money. I Jim. Ample work as some said on the pan. And you to me can't time some mean you a beam. Oh, what could be? Oh, what could this year? Yamina cry. Yeah. Niana no queen. Oh, yeah, Niana, Niana be brain, Niana. Yadia be blown when Niana Yedina. Nane Dina. Ye toa enwumenu nsia kan kase nso na wutie kase yi ewo Ahenkan FM what wasum papa no ODI Electronics se ope home appliances bra yakachi ye be ma home appliances papa na ne boda fom na wo yusunsu a ufili nsampa se TV a be hu do TV se air conditioner wala be feel do air conditioner fridge a ube feel washing machine Ubonsi ye adieba ya boame rice cooker blender ceiling fan standing fan iron home theater adiebe home appliances no ko ODI Electronics koje wodie die dane se wokọ na osikampo enso a utumi tua fa na ye de amount bosome miensa ntem na watua efa na aka no osikanso ready a na watua ni ready na waje ni ready na ode ko ODI Electronics ehye OD Media Network ase mepa wo chewo achimodan MTTD a divisional police command no MTTD dodo na sanom frɛ no ni opposite na ODI Electronics ewo ye brands a ye tonton nnuama ye tonton no ebi ye Nasco ene Zara brands no Nasco ene Zara na de bia Zara no na me use ne fridge ene nnuama ba kun wi ka ho Zara product ye kama papa ena me use Nasco nso TV na Nasco nso etia papa kwajo de ensebre Fre 0539 500 514 0539 500 514 Jubilee Hospital say ade no sene asitie bia ambeto ase dekodeku amalabo ho ya wo mbehwe de wafa emfidiem ahunu ya dekorete wo se mojam se dwonsom se sebe wo sebiem na se ya hwemu ne yehu ya dekora etete wa wo mbehwe aye ne sa pharmacy e wo honom omumro ye egum wono etu ya de ase pa antenanta oba fa yafu akoho na ye nhwe kama kosi se obewo nsuo ya nwenwenwenwen ebefri June July mu na chese nkofo afafura kama ti antenanta no ya na makoho na chese bibia ya kama postnanta ke no wawie no wenyi ni de kekeka ho sakwada na ebema nimdi a wo so betete no ewa pomuden kwasunti ya no wakọ wenyi no ewo ho theater ho no mu operation ahodro ewo ho enu ti wo medro ti wo mojabro no ate no ho na aye fine ama yade no na a content canteen mwaduane de pa o insurance nso eye adwuma ewo Jubilee Hospital ntia no ahye ne nso apomdensi achiba no ankora de ne aban de nyina wo moje Jubilee Pharmacy nso tonro ti wo waduro bi a wonom esan no akoho akwakotobi wo mompon Jubilee Pharmacy o anapo wawie o time bia homachi obekono na wonu mo ho maduro nso bo efu pa Odambo abokwantempo ne so amantransam so ne so na behu Jubilee Hospital ne pharmacy ni nyina frɛ 0244 575799 0244 575799 ana 0241 7844645 0241 7844645 na ni Jubilee Hospital for ntwetwe komo Ahenkan FM Intertown Football Gala no so ba no nti fa hojimu a odanfo asane manso akroso dan kwanta so adufo achimachiase chese abenase atuntumrem awisa obi amfa ne hunjim tim ahodra ya ebro nya beso makoba ponche cap akokọ cap ehwan cap no we die
ya de wudu akire nti mo a mo san group mo ho na mo be pick form na we no emu ode pa mesrew adoma chede no ekura wo na ye ball bo me se kwala na animu ball no bo no kura na hwe na ye gina ho atim se fia pofo na we de ntimi mo bo so yes wo bebo wo be go training wo be hu anso yes practice make a man perfect nti wo be hu anso wa hunu ball no bo nti obu on ma osua ball no bo obu on so ya de adom na de ne de adoma chede ama wo na o de to so akwanya nani mo ya frefre kwabofo nso a mo frefre mo musu 18 ya mo so ball ba mo fa mo be hye gala mu o na adodode afia ho form no free wo pick form say free mo submit mo de ba na kire sampo mani abede se mo bebo ball no na sa gala no mo team no mo de mo be hye mo na 300 Ghana cedis pe 300 cedis and ekwadwomu entohwe na no memen dada bempo me de 4 million ekodan dwom me ba cabbage pe na me de buy cabbage me suan na hwana usu kire obi su kra na no so no buafu u kire chema kire odasani so me simini aga na ya den mini ante ama Ghana ya no so kra buafu kire se ono so kwa ya no ode 10 million kwa ya anso to also go for no antohwe kwanu tum no omonya nyina ya nsungu yam ti chese Ghana ya den pa 3 million ya ode ba be participating fee betue entohwe ti se ode 3 million beto na wo talent aka ubotom de fabra na afei won sonson nyam kwan na wo bobo no a wa wona isa ni akontun ya wo hye goals ya e from Messi wo mpatam hoi munyi mu hu adie na yamwa mo na onim sa scouting team every camp academy beba behwa adie ti senia make bia senia wo hye goals ni adie nipa ba komienu enum bi senia mo sitia no yede mo kwa animu amu be kwa kire ni yede mo ko nti wo shine mu ano no na me se abroche won so de onya aduru ho no mo na wo pounds diem wo dollar diem wo euros diem enu nti mesra wa chance na ani infant na to so na nya 3 million 3 million me se ento hwehwehwe okreso enu nti ya no wa hye ne so ya be mamo Ahenkan FM branded jersey trophy so da so bibia ni afa 0241 512388 0241 512388 Nyina we so na adwen che kakra ba ye mfanto akase no so ma we say eyasemu HIV boy azinifoni na nim ba kope the lion face and the message we buy na ahudwure message and HIV yare no so ye say that could be the whole Ghana woman record cases kra na nya be ye 50 woman nya kra na nya be ye 50 tineze cases no why clerical when they say the HIV people should appear on the paper for the doctors to cure them out of the system. Okay. What can say more? I say, I'm going to do a bit of fashion. You bet you I'm down for Nina. You do festival. I'm going to do what them need back. Wow, strategy. Get so that be the festival. Mona mo bremo na ebe chomuna ya do maku ba ku bia no ogi na yi to so anu otwetwe no nso me hu na cho say isi okona ofraba ya rade ya oberi enede efi achim isemba yo say HIV no real panty on the osu senke yen sanke ye adwenche ne ye time no aso ovanche ye ko ye producer ye Esther Chei Buahima adwa mentia nyame nhiramu Mobiem kuha Billyman technician on duty Bernard Mawuli Edieko Facebook live and YouTube me din edikwaku anin kusi buadumene afia ampa for one kasi abonasi